enti me throw challenge say de wo se wo to me ana wo hunu no ho se wo hyebe wo de fa ensa egu cap mfa nsu egu cap na fa domi sikadwa na fa cassette ayura na hwe wode so ade eno ne ade na abrante ne ye na ne na so twa ne na so twa se wakọ ọhyase na na nipa ye ne yodium sunsum ne wura ne muma ne ko jimi sa chimi no ene hwe wawu agya man keto ya o ma wiase bi sa na barabote otwa sabo ne bi ato na chi ye wura ne wo se ohene bi asori atia me ohene bi asori atia me ohene bi asori atia me ntime ne kokko ba wonim bibi etwa se ohene bi sori tia ohene bi wonim de tia bible asem bi a waka otworo konkru bi etwa se bam ase ahene be sori ahene na man be sori aman ne be nsi da be sisi o de me kire mafra be mafra boni sika pefo be ba wiase difo atrufo bebrebe enne se otiga na ha ye tiga na ha ne ye ti se sofo bi se menne ne amo hwehwe me no ontira sofo bi aka we di adanse kasa tire de na dwene mo ye ba nyansafo bi ase bible correct am obi na dawo enchewadwe nko wiase so emprechi nko kire nka wo se nyame enu masem ebroni ne de be dada nipa se sa asem na timi abam wo ye ga na ha kora wo nipa no a kire se bible no eyadwuma Atase odi bodua wo dane a naso na sisi no so yemum batanye wo yemum wo dane a naso asi ba wo body a wote oni komfo eso be ku sesi a yes oni komfo nti insu ye wodum se ye insu bebere bi wo ha mo ni komfo mi se bia e bia na be bia komfo na wu ene bia ye mfa bi di sa na mi ma adwen ye me insu bi wo ha oni komfo oni obi a woni insu bi ne di mum nti se wo gu nsa kora ye mfre insu bi nka no ho se ti se wo frɛ ye wo abosom bi wo gu nsa ye frɛ weni ye wo nsuo bi wo gu nsa de ama na ye gu ono nko abone bi ko oni nsuo bi ni na duane na emom se wo kire obi na opeso okomo bi a ye de dwato akosi nsuo bi so ama nsuo bi akopa achewa ma da bi woni nsuo bi ne di mom wow this is abosom wo ye do beku na nsuo na wo nam kwan no so a wo ba na wo fa ha nsuo bi ne komfo no mi komfo de mi nimbo na Subi ne ye wura ensu ya subi su ya nsu ya santema ye tikesi pa ampa ne komfo ore wo de ogu so nsa wo ye bibia wo ya mamara se ye hema abere bia ya no ta kogu nsa wo subi mu on de menchire okay wow chese aya na tore be me interest was ani mon mu pa ye wo nsuo bebere bi wo wa mo ne komfo de wo ne komfo ye de no bodua o dane ana so nshi na ono obi oni nsuo bi ana abosom bi ne na duane mum nti how come say obitimi adane ne dua ntimi na ne nti gese ukom wi wow wonderful abusia for say ne kan say wokun awie o nti dua bo bebere bi no umye nyae odi ase dua bo na ye nwua ye ade ne atwe aya na obi wo ha wo say obi bodua wo social media nyadwuma eduabo a ye de camera to so enyadwuma eyadwuma wow eyadwuma na it depends say the osibodua na obi wo ha won ti duabo ase enne no most kura na se wo bodua na woni sunsun bia wo de to akira enka na tete na obi timi fra ntoa na wo de abodua wo de na no keke ba dua na yadwuma wa mfa kosu anhwe ba na obi timi de kosu create bodua dua na nyadwuma ebo david akira wa de kuntia aya na enam so ma sa problems we nyina ba first no na se di woni pasi bodua se di esi som nananom fa no antoa bagidin ko meba antoa so watene di wa bagidin papa ese na ko so oje ogusu gidin no but won se sese no on te se first ni bi mu a obi kan ya gigigi obi kan ya gigigi no wa bagidin din ko enso me kat no kuri bi a kere wo ne se ye bonsu apa benefo ne ye denfo a wo mo hia wo mo nam na ye bobo a metimi akasa antoa ntoso 85 kra antoa gidin che nsuo bebere Tell him say nsuo te se bosom ye wo degree obi tumi sini obi sini bi ba ye bobo no ye yi nsuo mo ya pa bene ye mo enchasa ntoa ntu ba ye ka pa bene fo ha ye ka for 85 kra won to so bi oh yes of course ba wagidin ena o tena sentime mu ana ba ntoa no obi nim na afeni ya wo no fofora wonante usuro okwa akra obi ene mantoa okwa abruchira obi ene mantoa ba bia oba nante abekọ wiase afara antoa kwa em kwasa antoa ne ekuru nyama na ye boso yes say no yen kan soso yenka antoa na ye mechire ti yen kan soso okay nti se wo ba antoa ene na ma antoa gidi papa no ko kan antoa pe no obi hu
na waka bo ayi ahemfo nso a no motete akonwa so nyina ono ne ohena na wakyere akonwa so pa anto ahene ya na nse otokoni no so de no fasi bi dia dia omo se mo mpre ono nso ne ohena isi ase kotokwatu no dada ma ono nso ne ohena na wakyewa akonwa foforo omo de foforo abesi so okay na wo ka abosom asemi ya nto ase na making aya yeso bi kogya obi mfanse bia o me obi de meka madan ni panaka wo fi me binya no ba bia so me hona je mesika ene wotimi ni kogya ense bia wokuku no wodi ni kogya se ona ne kama wo be ya dwuma na adantina ya moje tumi se bosom tumi kumba munyi tumi se bosom tumi bo question na mi se mabisa wo ti kade obi afa kosua ofa kosua nze made ayira nsuo antoa nkunu no de kosua no bo ada na ofa kosua no wamfa mo ho se nsuo antoa mehia sika na fa bo na nkwa ma sika yenye bi so da o yenye bi da yedidin 77 sa ada na oje bosom tumi se wotumi kumba wonyi tumi se wotumi bo wow ni bisa wo question na adentina wo adentina ne wo ba wiase asefo bia ye ya yeso wo mfiri nyame adentina bibia ya na ye de aseda na ye yakoma abosom ne bonsa ba munyi ntum se nyankopon betumi aye de boro so sa o nyame timi ye boro so na adentina bere bia asofo bi pagya wo kɔ na nim ye tini din bia ye se we de wo mfiri nyame we de oye bosom we de wote se aden na woni pa ankasa ye mfa ade bia ya de papa bia ma nyankopon da ye bibifo na ankasa me sa na ya dwene te ye because ye mpe yonko kanko ye mpe yonko yedie da bia nyame mpagya ni pa da Ghana ha da bia bonsam ni pagya ni pa we wo mfiri nyame we wote se we wo mfiri nyame we wote se da bia bonsam ni pagya ni pa eno krepan wa hye sa de no machine so pa machine mahupa sofo bi obeba bi obegi din bi obenya ni padom bi obepagya bi obekɔ ne bia ye se o mfiri nyame ba bibia na ye de aseda akoma bonsam e wa kan asem pa o wa kan asem pa because as a ebi ntinene obetimi fa kosua bɔ ne nua bi dua enyam metwe wadwa akoso obi wa wonim hwade ebi ana wade bi ayera ofo na ode ato dem na ayera wabisa obi aso fai ana ofa kosua na ode bɔ dua edua ne be yɛ dwuma na enya dwuma se ni wafa na ebenya no enya no adan amenkyere wade bi ebi wa na wonua obi ade da ba wa ye obi ade bi ama na hye no ne twa sese ne pa ne bɔ dua wa ma ogya ma ne kai bosom ne frɛ okra di asem ansana wa ye adwuma okay enne dua beberebe a ekoso nyina ene na metena wa fidie iso aka se beberebe nya nsu eye bayi ene ye de kum nipa ne ye de akohye nsu wow ene na meka kiro obi abodua ma ye de ne kwantoa so se ye kodane anya yi unti bi da ama nsu ne kono enye duabo wo ye sunsun mu kandifo a wabene a wonim nyansa enye duabo eye bayi eye sunsun foforo ene kono e kire ne sede ya ntoa kire nipa ya kwantoa so kodane arentina ntoa na kire na nsu ye de bra ntoa ntumi ansa nan enya ntoa okay foforo ena ye nye de ahyese wo bo no dua na ekunu wow obi wa ade no ne fae utimi bodua madua nya wa hey se bia be ma fa ade na ya mfa nse me ne wo mi na wo afa ma ade na ma bodua dua se nyame a ena ye hwe me ba wa ye na social media obi age mi kunu odimi kunu achi wanche ho me bodua wanche ho me bodua rade ana obi akofa ne kunu ana wakobodua se woni me kunu da bie mu a nsuo asomasi nkun o kai se woni be ma bi kodai ache wa bala na woni obi deti o kai se woni be ma bi ahia nnam wa bala na woni obi o kama wo ya wo wan kasa wo ya wo ache bara ne na wo wale bra so na obi di wo kunu na wo so fa kira bodua nsuo ni timi kun yansane ntie ha wonderful because udi bi edi obi pen ne twa se nipa ne bodua wa mo o jai ma ne kan ada na wo de ne de wonim nyansa ana wo ye nipa se ne se nipa wo de ne de twa se bodua usia de nsuo de pa na ne pa bi ma dwun pa ofu ayira ana wo free dem na wo hwea ana wo bodua fine udi bem se wade aye ba wonim wa ka sem bia ba ya che obi atom wa bra na wo ya we sasam na wo kan ne nye no kure wadi obi bone bia ye ne ya wona komam wabu oba bi kwase ye ne ya wona komam wa bra na wonim ni nyina nsuo ta tena se wada na dwono ne ya fra wo kra ne ya fra we kra ne ya di asem ne udi fope
na enya wa na udi bemu boy ebi won so mo ma ne nya ho udi a ne nya adwuma kora nti obi wa wabodu aba 10 20 enya adwuma oboni a udi eso sene di obi didi wo wow enemeka akomfo ye tu kwan se ye ko ba bi ne ye ko pedra anya bibia ne ye ko pedra de bebo ye ho bai se be ya obi ntimi nsode ntia obi ntimi nkoye enne na me ka kire wo ne me ne yanoma akomfo bebere wo bosom wo a ete se podu a ye kutame odi kanama odi okra bosom odi kanama odi okra bia ne tirimo odi wonya wo obi kun bosom a odi mako edi okra di kanama otimi di nipa na wonya wo obi kun wow obi wa abruchire otimi de na dwuma kyem koma komfo bi timi kyekire no agye usika kase woni beba ho so na komfo na agye usika kase na wasa kyekire wa ankasa particular na wadwuma no onye otimi kyekire no agye usika kase komfo timi di obi 3 billion 4 billion 5 billion 6 billion menem komfo wagye obi 40 billion onim anya so kan no na keke na osendi wa kyekire wa ankasa pese no wadwuma no ontumi nye bara otimi kyekire na wagye sika no ebo no obebo ubetua woni beba ho so na wonim de oye na watua watimi ehunyansa akogye sa adruwi ba wantimi ehunyansa akogye bosom a wadwuma na wode brɛ no no ebetumi ya mawo wow ate asie wow iti wo sa no se bosom kyerɛ wo na wo yare dade mu a wobekɔ wuom ko wonni ahoto bia se yesu obi asifie woton nti bira se obi asifie obi toka a woton sa Nicholas Matome de. Won de me. Se timi si. Obi benya sika oton ne ne manyana. Otimi de hwe ne ho yade. Otimi de ye bibi beboa. Sa na brabote. Abusuya sa na brabote eye na nabayie bofo e na ye wona so ye wona so ne yedi nkomo yi. Zo he number ye twagu ya. Aha, number na twagu no. Se wo bi ohaw bi ana bibini a frɛ na bayie bofo. Wo frɛ na obeje wo feso na wa mo aba na on ne di nkomo. No kura na wo ka no because komfo bi no beka no kuresi a kire woda baye baye ni nsem bia woka okotu bible okotu kote de a kire wo sei entino men na namba bi bebre enko se wusika enko wusika ntumu sebe frɛ nana baye bofo ha obona so ye a obehwe kama na bia de ori baye bia obehwe wa ya ma no kure eye chance wo twa wontro because entro twa one day na bosom na ngasa bedi na sam abosom na nanom bedi na sem no na yedai atofom because minim say na nanom di asem pa wodi asem nti de meka no na wafa ti fa namba no sesi e na frɛ no namba no twago frɛ no sesi e frɛ no sesi e obaje ofeso ene wuri bibi wuri ma de amenu ya no makomfo de abehim sesi omo nka se omo yesika duru bi mu wuri mi sesi tatesi omo yisu se wo hia sika mo ana se opese bosom ne timi boa na ba bia wo no obi wa buruchire no tegana na ne jimi na ne hu fi no wa makomfo bi tegana yesika duru de se e de asende no fun e de asende na wadwene mu do the place na nkasa particular no look at that person now person yesika duru ma sika duru ho me ko me busa ho o sika duru e wo ho e sika duru ho ya sika duru ni wonim tatesa na komfo no isu na me hwe komfo bi live for TV so waso otimi yesika duru no isu ponko ne ntwie o hwe me na woni komfo bi de nkomo na wo bo ho agyae enko sende sika bia me kana kra kyerɛ sika duru yamfa na ntwie na ye sika duru yamfa ponko na ye de wa nkasa wo nipadua wo ho ade na ye wow oh yes of course sika duru ho bara mo mutimi yesika duru mo ni social media I am here to speak the truth to you me kana kra kyerɛ sika duru ni so mimi ntimi nye sika duru ada na mimi ntimi yesika duru na me kyea me ho kyerɛ no na me ma me kyea me ni yie na me kyea me aboa me ada na se me kyea me mpo na mpa se me kyea me wabusu ada na me mmoa me kyea me ma me kyea me abusuani bi ni yie na waboa me ha na wanka so abusuani bara ya na most of people bebere mo nim de na mo adwene wo fam o tie ka no kore kyerɛ obi o akofo obi number akofre ni se ohia sika duru ye twini di wi a afa na no obetwe comment egu video asese nana I like you ye twini de awie no wow sika duru ho pa sika duru ho na sika duru no ye wo mienu ye wo de wo ho ade ye na se bere bi me ko ba bi a me koya ade nipa ne ka kyerɛ me se madwuma na me ye no me pa obetumi de aye sika duru ama me okay ne se ka adwuma no be fast adwuma no so na disika naba opa sika duru papa be ma ho nkwane anwode a ye wo Ghana sikafo bebre sika duru bare wo munkum nipa most of people no sika duru papa ne se wo adwuma wo nsa no dwuma wo bie business bi na wo de adwuma na kogya na ye koso eno no saa those kind of saa no yema no mutimi de nantwie ne saa ponko ne eno mo koto no be 10 20 no ma sie na ne mu no so
Adwuma no eba saa. Wow. But any social media ya komfo yi bia. It is only komfo bi akokasa se nantwie wo betop nkwa wo boa. Me nua na makomfo de menim. Ye hia meeting wo mo boa. Wo mo boa. And komfo yi su V8. Wo bi da. Oh say president yi su Bebre. Oko kan wo se an me patcho me too good. And me nua komfo ti me ko tu obi good no afa. Bebre fa da. Comfort me ko watimi anya atake timi akwaje bosom na yitimi de to go do akwanye firi baabi o anya na bosom na boa no akomfo no mo nante kura cha ahemfo madam fu bi ntwo madam fu bi na madam fu bi wo kumase ya kuruma ya ni fi e bi apie o mu fi e wo kuru fi na wo kurumpa o tafo side o baabi pie fi na boy ma me to kwan na nam se na madam fu ba ko ne kan no mpo so mu tu ade no nkonya man bi o tu amu no man no pese wo gigi o musika no wo se ono mu musika nko matu ma dada to mu niska wet ma de a wotu a se ma che obi afa ne ontimi ntu ye mimi se me ntu good me ntwa ntro ma so ye mimi ti ai woni mja me wo spiritual mother ba komfo bi abetrans ya wona nsa num se no de sin bo no wakasa me ya ben ye ne wotu me ye ne ye tetabi me wo tabi amenansi so me wo spiritual mother me tisha na se. Okay. I am here to speak the truth to you. Upon all bosoma me wo, upon odura makodware, upon de medie. De me kan what me was spiritual mother me teacher na si. Enti bo za wo bi ara wo believe me. E bi ara wo problem bi aba ma ye ho adwuma ma ye. Me kura me kire wo say me was spiritual mother. Wo ye higher than me. On ba social media. Na bosom dem kra ye mfa fon wura ho. Ye mfa fon kura nko ni fie. Me spiritual mother. Omuni efiro mo se edru ye twuma me kra no a me tuwe ya obi gimidi me was spiritual mother me tisha na se pa na konfo bi nka no kra nchira o kasa no de nsa no masi onante o kire bosom so kra che obi ha ye ko chiri edru o baby o baby pa na oni se ene na me ka kire wo wa sentiment mu edru ha o ukure wonu hawo ya wa bin forte je dem o munya sika mpom fa nto aduane ni me spiritual mother ni fie kura light ni o na obeda kura hu se mu ni yes obi anso nsa ankokirewa ebi anu obin krum pa ba ya nkere se fie obi anso nsa ankokirewa wu ne mu nkire mbia o pa bin fo na abin fo de ko sa mampon road no mampon akonfo nsuta ne sa kuma wu pepo so no akonfo no mo wo no ya apabenifo bo mu nkasa na be no wo konfo a media phobia o se me wo mampon me wa ha mo dabi twade na ye mampon hena yie no so wo akonfo ko bi ya ami wo papa wo difference bebre wo difference enso se ye kumase a emufugu akase ne nioma ebubbo we atade ye shem tumi bia nim de de kunkotre kora nim nipa na yoye no zikaze ne tumi bia nim shinim nipa na yoye ya kan kora kire obi a wo mpe ade ye hwe me nsai de kura me tumi ni atade the way obesi address de abeben bia bubom ni wo de sedie bia bubbo ni tu shinim tumi ti atade tumi ti ahaban mu ne de ama na de dwade tumi butu nsuo ne akasa kire no na wotie tumi ne de yegu so nsa ye kasa kire wo no tumi entiata tumi nkonfo bi wa dress wo sha tumi se we de obi kura tumi kire akokɔ nyina bo wo boa chini ebi ti mo we mu show wa fashion ase wo boa nana ko mampo akonfo hwe se de omisinya da je tena se kom gentle wo na wo sha utumi show ya obi kura no fo prage ya na ba fashion iko woni sika okoma kan sempa abinfo no munya abinfo ho na wadaroma ye be ne yakọ ne ye be yakọ no ye nko back to Asantema so ye kasa Asantema so odwa ye kra ase ne sei ye dwade nkonimde okay ye dwade nkosko ye dwade ahode ye no be ye se otu osisi abetuma ko dwale okra se ye ko ba bi ko dwale ye kra o ndem kire eto da bi na ye wo ha na komfo kra timi ka se adwuma asai mewa unti bida komfo kra timi ka asofo kra timi ka se adwuma nipa mba komfo kra timi ka se nipa mba adwuma asai nti wono nso ko ba bi no yakodware no na afi asabe ye jenium na adwuma ahyase se basa
sanity oh okay nti se ne ye kan ye se ye dwa ya santime dwa ye kra ye dwade so ye dwade ahoden sa pepepe na ye di twa to de ma mo no na ye mre be ko ye na be ka kire atiefu wona asabio emrante ne zuko no mafo masore da bia wode mo afo di panifo atem titi kotoko hene asante hene to de be me sit me fem se obi di asante atem sei na ye twa to kra na me pese ye me susu ye me pese nka asante man ke ente ho firi Ghana ho sauna me kra ma dadwene ho nya won ko akora because asante ma te ho be boa ye minim se asante yetuma asiesi asante ma ye wura betumi aka na o kan so asante ma beti na se ye wura betumi aka te asante ma me nto aba se wo nkoto me koto ye dey me kwa de ga ni kra me nibi ayi no de to aba me nibi wote sa di card o betumi aka ye beti wo ai asante ma so so nim se yeso oh yeso papa yeso ye tie ye wura se pa na se ye nto aba na se o se on so ntumi fa vote ayi kra me sikuru ma ti ye tie ye wura ye shum na ewu na me kase pepepe ye nhia na nke be dey ye nyankopon no sa pepepe nti na oda mamra ye ko idi na ka kire sa zuko no mafo na omo de amra ye ko idi afutu abede manyansani bi anadwene mu do ye banyansafo ye wo ne to dem na yentete na bontin ampani ka kasa bisabo akotere wa yakase se de yakra se bitafrache ontumi ne denchem nye peda o hwe se de okuro mu hene si dresse na fashion se de osi ya ne ne mafana enu ntuna msi abo akotere o yakase se de yakra ontumi ene denchem enye pe da biara da okuro mu hene ontumi ne yewura nyame kase enye peda president ba obekoto achia no minister ba obekoto achia no IGP ba obekoto achia no sana okuro mu hene president ba obekoto achia no IGP ba obekoto achia no ari obia ne na fasu ne bai ne kese ne ni munyam ene ni mpagya awokura oya abafra na wasisu ohia nkoso ohia pomden enye wadwene se obefa fon asi wanim akokasete ya wahene pon bia ote akonya tuntum so ana ogu nsama na nanom wo tirmu wadwene mu waye bia hwenye afa na ogusu a o ho yeden akwesa akwara afoforo a wakọ ahyawula okọ ahyawula okọ di bie no ade ye kyen okoton ne ma yetoe wo se ye ho de lucky wo ho ohunu ho so dabi ye ma odi bie ma ba de kyen odi bie mbekọ ade kyen odi bie mbekọ eni be ba no ho so na wa bofem wo twa sabi ana wo de no me bi nsunsuanso obo na bi emma wo yemu ma ana wasefo ba wonim enu ntina matro challenge se me pade wo se wo wotumi ana wo se na ni nsade a obefa ensuo kuragu kapum ana obefa nsase yewura na waka kasafin ana kasabi a mfaso ni so na de egu nsa na wahwese ubenya nkwatenten owa brabom ana onkoso mu yenya nsade no na yempere nkoso na yempere nkanko sanse ene oba asase so yutu no yewu dodo esene mrewane enkokorawa no obi wa akwara we wanya hye wo eso de no ebia na wakonya dade akọ comment fun bi wo video ase amanipa na fa kira bonudua ana waka no me asem bi ato wanye no social media me wa hu nti wonam ho oye okay yene beba ye ho so na wahwere wo kra akwa nye obia na wo fom na wo de bechew nye obia na wo ye bi wo de bechew nti mesre youth ayeba se yenso ye pese yetimi bekoyenim yetimi be ni pakase ena onam social media TikTok kra akwara de ne pant na ne underwear no de nam wona toma guso no de nam adwene bia nhye ne tirim se obetima abaye ohene bi obetima abaye minister bi obetima abaye ni patitiru bi ewo yaman mu ne mu adwene nhye ne tirim nyina nse me bo akohwie o ma me no papa ne abusuan de to ye be hwa akwara ne de abrante ya na ano ye bo ni tu gay ya ye bo ni tu ma ni wu ye nansan ya baby ne bo yi bo ni tu aba o ma me betena social media be kan se woni ma abrante o ma me betena be kan se ababa wa yi de wonye obi a opre on hadwene wonye basabasa hwe ne ntade ne dress ne se disipie opie so ama me hu me ka tena wa fidie so aka se ma me ni ma abrante ne nim ne kyena bare social media asamaba opekwan obefa so obetwitwa sabi ama na asema ye de ene oyi ne hu ade abrante na ba fia nyadaje abere ne sika pen se wo mere ne sika pen a wo fa nsen fam eno meme na wanka de opebi ankyerem wa bara wo sika pen nti asamba ya no wobetumi aka ne se ya na wo twa sase no e de ato because obi a pese oka na ne de ye de na ne de tutu yi maya mpresa ye ntete mafra no e o Kristo kwan mu ene nananom yesompai ekwan so osombosom ankyere se wo kwasea osombosom ankyere se wagim abosomboa ama onipa nkoso eyeye abosomboa ama onipa nya pomdene abosomboa ama de wayade de ani da so obi asan de ne omabi nkoyi eye enya bibia na osofo ebetumi aye eho akwankyere de ama sofo ntu gold ba ne sofo bebiri tu gold gold meboa sofo ntu gold ne sofo adwum
obi a nyame sofo o nyame kan sofo onto gold because gold bi a etwa so oni pa bi a wutu e wo hye odi moja go fam ansa na watimi to go mebo enso na sofo bebre to go bebre kura timi ko tutu nkofo de no mafa e na o ma yesi tam e na ye bre ahiafo yo nana me dey ne gusu te say de wo ne na ye nana ba ye before me number wo we ase nyina e ba akopɛ okofa different number e fake e 055 300 9784 055 300 9784 medino aye nana baye before okum mo ne padi awusie ekwamfo tutujagudi asabara kantankyerɛkyerɛ no utu bibi firi soro na ma no wagina sunsum ma kwankyerɛ so aboa ebi ana wode ne yɛkɔdanda dadwene bi abushamanso asase bi huntɔkwa ene nana baye before mehia wo Ghana wiase afa na nyina Kumasi Lake Bosomchi Road Kumasi Aputuja ehona akorabo metrase ayetwema ehona akorabo tenase eye adwuma ehona akorabo tenase eye adwuma eye nana baye bofo na ene hwehwe nkomo no ewo so TV dwumadie so no yabusuafo se na odi kan kan no fa number no sisi ne frɛ number no etwagu no fa ne frɛ no bibi na ha wa so odi kan kan frɛ no na obehwe no asolve e de ama wo abusua miam de dwumadie wo chia me ye frɛ me Koko Alaska mini bosia da sene e beto so mama pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.